Meet Child Show. Basaba onchen. Kuna yo. Daddy Lumba ye. Kuna yo no mama enimonyama ba yi no mana. Kuna yo mama Lumba nya enimonyam. Mama abusuo nya enimonyam. Na hwampo na edu kuna no. Eye odobro ni. Anase mama akosua sewa. Edie mpo ne kuna. Adesiedie ene adekyerede badwam adekyerede ho manso nti anase kuna no ewo bibika ewo Asante amamrem. Opanyine bi akasa fa kuna ho na yenti kakra. Kuna ye enye ni se waye jelly no we pancake keka wani ponzo no wa di bibia atuatu awani achi se kokuru awanyini saade na amu ye no wo hu se akwasiko kwa daada amu mana mama kwana ne moa efiri se aboa bi afre na sorobo ye kokuru bia no wode nani tonwi no na hwade endi se bofo firi be kwansini ba ko ba na ba bi ote no ohunu ho a ohunu bofo nte se ogina na nim ha boga kunafo no na aba no wo ni sika enti wo ba mpaboa a wahye chale wate ene se wunya chale ni bi kura na momudi eno kura ehye wo no be ma bi na to ama wa kura wa mfa sika nto tetina na no mudi emema ho awere ho dodo enti se be ma wu a eda ye be na yie no ye be kwa akotiti nyenya we nyenya enie we ni efire ni nyenya ni abo ne hankra we nyenya ena we prekese nyenya ye ya body atu kom no kira wo se amansan nyam be ma ne hwepa no wo hwe wo nyina se kwa wieye eni enya wo no nyenya krona ekon sasa ye honhom bone a ukuna wuo be ba be sori etia wo no ebra wote ayi paso na de wo ye ada ko omuninti honhom bone bia nso ntimi men nyenya enie emema de ti okom ye ya hi ya bo nso ohini bi ba na ebi eda ne kom o nso ohini bi de sensen atua na no a na ne dofo a wawuo no ohini kura wawuo no na numofu wira afirisi ebisa na semu a wontimi nkasa nti na abehunu wo hene bi se wo ba yi ase a na sensen atua na no owufuo na wanumofuo efirisi wanumu wontimi mbie wa no nkasa bio wei ani nyenya eje niama bebre ekohonhom afi ni dini yenya wonti amansan nyina nyawo no na okunu ti ase ya wotu okunu na ebo ho bai ensenti honhom bi kura pa ofie firi ofie ba nche ya se be ma no sunsun mu oden ena de na okro no ya nyam nyanya ni na esan se enipa nyawo nti ya se fa wetu ku mne mo enkon ho sasa empanyina tenase ewo Meet Child Shows na wo hwe ya saba opanyine de bisese nase nana enimde nana nimtete amamre ne amane onim ahimfie nsem onim akan amamre ne amane anase akan afiefie mu sensem opanyine se obia ne fie ofiri mu baaye sas no obia ne kasa ye kire no anase abakwasem ampanifo katu fie ma ode biye de etu ne trim nana waba Meet Child Show so emo kwa aba me yo so awura me wura mpanyina tenase wo ye panyina ya tenase wo peti nko ade a wo beti so ye kire ode wo soro nko na se wo hu de kwasi ya ne ye kire na ade soro wo kwasi ya nko na ye kire na ade wo soro wo hu ye ne obedi nkomo a kire wade wo ti ase ye bebo wo na waka bi a kire enjirima opanyine na ye hwe kuna yese berma eni kuna ede ndi kuna na hwan ne di kuna me da se Charles asemu yo akofa bade me gidi se e ma ne mema nyina ye keka ya kan sa
yɛka kuna yɛdi kuna firi wuda ɔbaa ne ne kunu tie na bɛrima no ɔne ne da kɛtɛkoro na sɛ bɛrima no wu wɔ n'anan so koraa saa da no na yɛfiri edi kuna eni da bi sɛ bɛrima no wu a agye sɛ bosome na wɔtwe ansa na aha kuna di ase dabi baa ne bɛrima na da kɛtɛkoro onim sɛ abusua nyinaa nim sɛ bɛrima no ho dodo no ɔne ne yere kɔɔ na no ɛdasuo mu na ɔdoma kuma wu de ne nsa nwunwunu ato bɛrima no so ɔbaa no ne bɔɔ bena ɛkɔɔ bɛrima no abusua hɔ kaka kyerɛ wɔ mo sɛ dasuo mu mede me nsa ka me kunu wa yɛ nwunwunu abusua mo mɛhwɛ deɛ ɛyɛ me kunu wo ntimi nkɔka sɛ wɔwu ɛsɛ wɔkaka kyerɛ abusua ne sɛ mene me wura da hɔ no me kunu da hɔ no ɛnyina anim sɛ na ne ti na ha na ne tiri na ɔsɛ yɛ pae ne kakra nso dasuo mu mede me nsa ka me kunu no wayɛ nwunu me frɛ no ɔnkasa mesrɛ mo abusua montu mmirika na momahwɛ deɛ ɛyɛ me kunu abusua tu mpanimfoɔ a ɛbaeɛ no ɛbɛhwɛ na kyerɛ sɛ wɔfira ne ntoma tentene mu tete no ɛda na abusua no bɛka sɛ ɛbɛhunu sɛ ne kunu no awu no ɛda da na ɔbaa no bɛhyehyɛ ne nneɛma nyinaa firi dan a wɔne bɛrima ne da mu na abusua no ama no akɔ na ɔbaa no abusua fie tete no ɛberɛ ɔbaa no kɔɔ na abusua fie no na yɛsiesie bɛrima no yɛ ne ho yie nyinaa wieɛ no na abusua panin ɛyɛ bɛrima na abusua panin watu bɔfoɔ de nsa kura ne sɛ monye nkɔma meyira bi wɔ sɛ wa sɛ ne kunu daeɛ wansɔre yɛde no kɔto aduro soɔ no oduyɛfoɔ ɔntimi ahwɛ no nti yɛmɛse abusua panin sɛ adwo sɛ wa ekunu daeɛ no wansɔre ɛnyɛ sɛ ɔne ne da owu yɛ na obi anim sɛ na ne na da hɔ no owu yɛ no yɛmɛse wayi a wo kunu wuyi yɛmɛse wayi sɛ wɔ ɛnɛm na amafoɔ ɔne ne kunu ti no owu ya no abɔ bena no ayɛyɛ de opɛ bi ɔsɛ me ne na da kɛtɛkorɔ no owu tɔɔ me so owu tɔɔ so koraa gye sɛ busua na amanneɛ ne amammerɛ kɔ aso yɛde nsa kɔ ɔbaa na busua fie kɔse sɛ ne kunu no ɔdaeɛ ansɔre ɛyɛ saa da naa no ɛne ɔbaa na busua ɛbɛgyina so abɔ kuna suman ɛde ato ɔbaa no daa no wɔne ne kunu da na ne kunu no awu atɔ no so nti ɛbɛbɔ no kuna suman de ako sasa bi afiri ɔbaa no ho na saa berɛ no kuna suman no da na ɛbɛpam bɔtɔ ketewaa bi na yɛde atuduro agu tete atuduro a ne yɛde to etuo yɛyɛ atuduro ana amafoɔ mbɛfrɛ sɛ gunpowder yɛde kakra ɛbɛgu bɔtɔ no ni apam ano ne akɔtɔ krado ketewaa bi na yɛde abɛ bɔ bɔtɔ no ho na yɛde ahoma ɛma ntoma mono anaa dekodɔɔ mono ɛnwera mono adeɛ bi a ɛyɛ na ahoma tea a yɛgye di sɛ ɛyɛ mono na yɛde apam adeɛ na bom na yɛde ato ɔbaa n'asene sɛ firi saa da no kɔ no ɔda kuna musuo aba ne ho musuo na aba ne ho no nti ɔbaa no bɛtena se afe ɔne bɛrima biara ni nkɔmmɔ ɛfa ɛpɛ ho
fa ododie ho ododie die ebi mamu piu ye kan na papa no ne maame na wo madu ajapade tete ajapade ani enim se sombo pa ikukufuo maame ne papa na akọbọ bra wa do mfuta ma ahodo akodo yomso akodo kwapon akodo ha wa papa ni mfu bebre asetina panti papa no timi twa saase kokofuo timi ka se bia ayomso afuo na menene koye ye ni nyina me yira bra me ho se mi bua me yire dia enu achi me kodo kwapon afuo no chemu mienu eye me mafa di obedi made bua nipo obedi made ne de fa me ko sankore afuo ni nyina me de ma abusua efise me de abusua mu me ko tepa no ehwo afuo no di obedi made no ono ana onfa emebo abusua no ho bra so hu acheche o che ne yirefuo so mpa wo ba no kosum yenti be ma ne yirefuo no ono aka kire ne yire se akuya ma hu se wonni sika wonni bibia na hwa wa hwemi yi ama manyina chenti mia ama che udwai me di sika esi so fra wabusua pani no wabusua me mra ne betunsa na nya dansidie na abai mu ebeka se yemfa stamp nsi so ni abetwa hia busua fie mu se ya na kwasi manu bie na no to ne na nu tuo se me yire de bra wa bra me ho me ni bibia me de beda na se mi wu a ayomso afuo no ni nyai wo ba ne de a onfa mo no ho bra ye kan na papa ne ye nimfuo wi no wati kokoo ndi abesi abusua fi o wo ba ne nka ho na tete ne ye ware wo bra ne ye ware sika ti be ma no dua kokoo no ho adwene na wo be ma tirim odo no wo ba no be ma to mo ro ba no wadua mako kakra na wadua anenchimo no kakra ntosi no anenchimo no ene ye frɛ no ntosi ya na amafo kan eduru dwada atete mesoa wa tete ansuro wia die bia ye oba ne nsa no adwuma bi oye oba ntete kodwa no oboboa no ena tete ho no bra na ho kire wo ho no papa ni nyamedi ye no se bibisi fie na kan ya se emra ha masi yi a nipa timi di kwa mu na wotwe ni onuru ha ya beba nso na ya ho pa abre sika ni ho obehwe na be ma ye din na ne yira fra no ajo ma no se papa bra papa ni aba kan se busu apan na wuo no atori mumu yi ene ma am di kukuku bi ana abre wa me nso ma bobo bi apa sika wo de ba konko ade adwene ho wenum na ma ye ma mema na ma mema cheja padie papa de ma wo mo yire nom edi kuna suma na to ba na sene mfanse de ntomago no abona sene atuduro wom ana kredo da no kire se wo ba no ya to na no pum atuduro no kire se itu ya to banao ba no nsese be ma bi ade no ho ka no eno na se wo ba wonim ne ho so hwe no wo be ma bi wo kofa na wo eja wo ba no be ma ni kuna oba na ni kuna wo no wo be ma wo di adwaman na wonim ahoshe so na ase nipa se masi wuye oja na yida japade ntimi kofa na makodi bi wo kofa oba no pe wo bewu atuduro no kire se ya poma tu ya to oba no ho ini ajas tete ne kunadie na fom wodo na besisi fom adaduanan ye bewe wutiri hu nyina kwabo ye be mu adanso wo ma nyina mu enti so obi ba no woni kunafo okura ofiti ya ei
maame we ni e ka se wo di kuna yi amane ani amamre kwa so nya na ya di nhwire ni kurekura emma kunafo sabre amada nchembo amada nchembo ada bia wo betena se bia no na besin da wonum besin ne afra ne da nchembo eno na amafo se wo maame amame da nchembre bo na se manyi ja amawe no mu o maame da nchembre bo na manyi ja o maame da nchembo besin na se manyi ja besin de ye noa na mawe no mu no bano betre kuna no musa kopem se busua ba ye nhihye ye be ma na yie ye bebu na chirika afi na busua behia abusua no hia afi na oba no ani ni kunu ntem asem de na ye kokoa mu a oba no papa na ka kire nse se mi wukura ama mabusua nte ade wo ya amde ama wo no mi di jama busua fo enji se mi wu a ya fa mama busua Samson pa oba no som ye ne agapade papa bi o de che na yire no oba no firi na akoma muji na akoma paso nti owu na se wogya sika futura ketetua makora tam na no akobusua pani ho papa ka kire me se su owu a oja ma agapade bi se me mfa mabusua no na busua pani adansi enti no oba no ne na busuafo ni abefa ni ya mabusua pani no ko be ma ne fam ba na japade ni kunu wasifie tete atakwa amede wasibi di ama no wache ni kokofu wache ni mabi ade ya di pa de boye ho bra bia papa na ma ne yiri bi ade ya ni ani bre se oba no be kan se watena be ma na japade a odi jabusua o betena se sa fi saade ne ade to wasene no a wudi di kuna no enye obi na etie edi afi pepepepepepe ni ehunu se wudwene be ma no ho se wodofo ana ne ti wiase a wompe se ubegu hu fi wo na chi afinhia no edura uhunu se fuom na beti ayiro se fie na beti ayiro ete odi obakọ dwaye da kurubi na ade ne na wasene na kire se wadi kuna na wie udi kuna no wie na sabe wo yo ba wo ho eye wo de ana se wo ntimi nte wo ho ntena se enkodu bire bia ese wuduru a bema obedika ne sa ba na da bia no wo fa wo na wo mfa wo bio santi na hoho eni e mo fa kunafo ma wo fa wa wo mfa wo bio na wa yi musuo eni asan nyina afiri wo so abekon ho sasa ama wade wo ho enti afi bema obefa wo bio no se na ni je wo ho so wo be ware wa afi na ni wanya tumi se obe ware wo tete ho na yanko ware wo ba anko da be ma no ni niku na wawu agya no no kata so wa wo be fa wo ba no wo na yeso ode wo ba no ko fie na no koda afi akwanya bi ba ho na se wo pese obe ware na wa fa mane ni amamre kwa so se de ye no na fi ba ko ye no ho ade no wa ware uko ware no uwie obi ho nso a wase me ne papa tena wo mamudu matua badudwai no ma na tuo onya ma na tua obe ma no oba wudu tete hwa ne ya gi badudwai na enye be ma na ne se twa badudwai mo oba no oba na busua no na hwese edom bia ne na wo ma nko a bia nu wone na wo ma num nipa du ebi ya boni ni kura se biba wo wa ba chechire ya busua ma ye be ma no no oba na bobra na tete ho no oba kwa wade yesu onya de on fa mrafie e ka ba be ma mfa ajapade papa wo ba na konya ode ko ni fie nti
na busua na adwene no ho ne akoto dwamua e de nsansi so ne de akoda be ma na se kwaji nhyira firi be ma no wo se metiase o mi wo ade abusua ya yi ajapade bi am de amamire bi amashira so kose yesi we no nyina ya bosumsem o tete woni ye oba ho ade a nsaguo any blessing and then amafo na e kan o en na ye nhyira nyankopon saba wade enum tete hwa na Roma ne Methodist no ne Presbyterian Anglican no ba ha no a amanfo ma ehunu se etro kronkron mu asem so kiresie no ne ye oba ho ade ewi okwa urade adidi na se sofo de ne nsagu so na okwa urade adidi ofiri se wa wade no abusua ni wu mesra mu kunadie enye bete ene oba bi ani kuna wu ba ko no aye pemi no aye jali na wadi mi bi atua na tiko na wati yi kete so wa boduku tete honde ewunya ne sa bodun me ba tete honde de ewunya ne sa mpanyina tena se o mecha so me ko break up bo ene ya hia ewura chas ndi ozese wa meeting nko ande meet chas show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom opanya na wo kasa asana make break na o say ene kuna ye no kra swaga bam sa ene ye de ayeyesem abe kuna yemu maame boga no wato no asoma de se die tie ni nyina why say dey ebele kwaku ebele watu pane ni echi asasoma de gold do wi nyina watoto aso wa ne yese ene kuna na koye jelly ne payment yo se na etete no na ye ni sei kuna so bi so odi kuna mama nsan se odi kuna se ni sei no me da se tete no de na aso odi kuna adi be ma no anigi a wo no de betina wiase ho a kuna ye enye ni se waye jelly no wa pancake keka wani ponzo no wa di bibia tuotu a wani achi se kokuru a wanyini saade na amu ye no wo hu se akwasikokwa ada amu ma na mama kwana ne moa efiri se aboa bi efre na sorobo ye kokuru bia no wode nani tonwi no na hwade endi se bofo firi be kwansini ba ko ba na ba bi ote no ohunu ho a ohunu bofo nte se ogina na nim ha wode nani tonwi no na hwade etesa kroma wogo so no wo wiem no wo to nani na akokoba ne nam ha se de nyamesi bo akroma no se ohunu akokoba no wa wiem so ha ohunu te se de yatiben yai endi anwanzu ofiri ho a na nida akokoba no so saa na nimfoni tue na ni so anu abefa na hako tete hokuna enye maye jeli maye peme maboduku boga kunafo no na aba no owo ni sika enti wo ba mpaboa a wahye chale wache ene se wunya chale ni bi kura na momudi eno kura ehye wo no be ma bi na to ama wa kura wa amfa sika anto tetina na mudi emema ho awere ho dodo enti se be ma wu a eda ye be na yie no ye be kwa akotiti nyenya we nyenya enie we ni efire ni nyenya ni abo ne hankra we nyenya ana we prekese nyenya ye ya body atu kom no kira wo se amansan nyam be ma no hwepa no wo hwe wo nyina se kwa wieye ani enya wo no nyenya krona eko sasa ye honhom bone a ukuna wuo be ba be sori ye tia wo no
ebra wote ayi paso na de wo yi ada ko mu nti honhom boni bia nso ntimi men nyanya enie emema de ti okom ye ya hin ya bo nso ohene bi ba na ebi eda ne kom o nso ohene bi de sensen tua na no a na ne dofo a wawuo no ohene koro a wawuo no na numofu wira afirisi e bi se na asemu a wontimi nkasa nti na abehunu ohene bi se wo ba yi ase a na sensen tua na no owufuo na wanumofuo efirisi wanumu wontimi mie wa no nkasa bio wei ani nyanya eje niama bebre ekohonhom afi ni dini yenya wonti amansa nyina nyawo nyo na okunu ti ase ye wosu okunu na ebo ho bai ensenti honhom bi kura pa ofie firi ofie ba nche ya se be ma no sunsun mu oden ena de na okro no ye nyam nyanya ni na esanse enipa nyawo nti ya se fa wetu ko mne mmo enkon ho sasa nyanya enie wei ya frana prekese jana adunu no ona afiti koti ana ho atutu afiem prekese jana adu wei ade wei ya frana prekese se ni dua si ayom so ana ofiri fa de na eba wasani bohwa no bo popa ba kuruma ne sesi kuro mfimfi na mframa no bo ba ho a obeka se prekese no ewo ka no ukunu wu ana ho atutu afiem oba wi na yi di kuna no ese wo na bibi enamo so na be ma no wu ya e bo dini se ye bo ne papa se ye bo ne bone e ma ohu atutu nkurofo afiem ni edi nyadoa ase wukom wayi obiri pratrampam odi edu sa ade enso ye nwe wonam nyadoa boa santi ni edi nyadoa ni edi atukom ni esina bode bunu ya yedua na oye ni anya sa asisu hayo na wo bena nyina na akanfo ni e kan kire o se bode be pataw usu afinshi akura wo bedidi ni edi bode atukom oba kunafo na ate ayi paso no ni atoto aburo ni edi ahene nsemu debo kane na odi amono odi aburo dwane ni atoto edi aburo dwane kane de na ukunu na to na ntwina ma odi wu oni kuma akokọ da bia ma anya biwie enne de aburo a ase jani tete obozi abobọ buru nu mpaku e kan mpaku a buru a ye hwane ne hono ne abọ no po na tete obeko jare na ye dia sen ho sede entimi nhunu na abenya bia nti eno ne afra ne dabo e atoto bi ne ye ahewo nsem ebi se wo wi dia de nyina bre atwam so hu na nanu mu niema bebre wo ho ani ya ejina ho ma kasa bi na wonti ase mesramu ade a yefire ni kuna emma ene di kuna ewo ye kunu no mu wu achi asetena pa ba ema ne tena ye emma woni na wo ajapade a wa ya ma no wasifi ama no wado koko watwa sabe ne di ama no ne manyina ahwehwe efe ye ne na mafo suku ya ma enti satete wa wonu ba ye waduma duba wi ase akwasi ma je kwa ya ma onso koyo de eti se suku ya wu o ba pa do ko suku na ahwe so kwa ena wunya ni mudia de abebo bra ba ya ba ya dumu tete wono wodi na chi no na koko ofuo no na ye suku no enti se odi na chira no hunu se wo nsem ayira no awari ama anu akwadi bi no odi ama be ma nye kuna na hanu madawruma ye ka kuna no ya na be ma bi yiru a ye se be ma kuna fo ya mu nkansa be ma nye kuna
Yes, when you couldn't say, only your visa, very many butia. There may be a new would room penny fears on one, Maria, it to be catcher or say, and bear my there be as she Jim so bar. And this ocean and unknown him for or him, Dibimum, the Yiru, Bohua Qualan and Inferior over her name a bonocola. Na ediku nya boniti ebra ye na na yire ye no na kwala na tinani ma kwala no na edi ya onye wo hene na na di oho nse mema no dwene ye yire no mu ho me yiri bra me ne na bre pa wagya me hoyi jesafe na no oba behia ani wo yire mu mienu miensa kura obetimi atunu ho asi wo no wa ho hyeso a one ne yiri bia na wo di ne yiri no ho awere ho ewu mu enso esan se wo mienu miensanti ma no ne ba ma na duane adie se woni bi ka no ho de a ebi a watwa ma ne ho a bosome mienu no aware ba ma na gba ko homa sa dina ko homa no kura ye ka no nipa nti ase akọ homa Akonhuma Bema ne bwa konhuma na akonhuma no ya ne lipa bebiri nti ase obi na wo ne baba ena wo na mu amane ne amamre so ene nam dwa ato aso akosere na wade ena anya kwaje no ne ya de ne hye wonsa tuni tiri nsanda ne tirasi wie ne ya de ne mmawa de wo ho ne se oba na didi abaye wo hawo ne ntuma fura abaye wo hawo la busu ya semu akoni abanyina abaye wo hawo na saani amana o ye no edi amu oba no abaye homa oba ni yesi ni wo fawu wo ko ese be ma na apebesi amano no odiko wo da sorry ye obedidi a wo be ma no ena eso o ma ni didie eye wo bi baba ho hawa wakofa be so wo mene na wo benya owu nya wo ese be ma wo de ma no ene ese akonhoma ekon ahoma akofa ahoma bi aso se wa anya no ba no so ahoma no wo hwefe ya do ko abusu ya fi ani mo agbiase akwasi na ma ayekodi awade ma wo na wuntimi mo oba no ho bra na fi ma saadi anu ne abafira na akonhoma akwaji obi ha wa be so omene ndi ti obenya owunya wo so le ya anu oje medamase aha na mede amansan besie sasem bisa bi wo mu na menu ya cha ase bebisa obisa na se nchire mu bi wo ha ya de bema na wo chire mu no na wo chire nyenya abanyenya mu no wo ye se ohenipon bi ti se na Asantehene nyamekese otumfuo sa ya metan se amahene bi so se juma de bi koso sa mo de nyenya etu mu kom ya na mo de chire tumi omu wo anase de yi se wo zo ohenipon bi ba enya yie na amahene tu otekoko so abodwa na ohun se yemfa nyenya antu yeko dabi ebra ye asantema yi kase bi ana yemfo no ba na obia be kire ya odi ewo no mu ene sasa ye ko afira asantema so ntini ya de nyanya atututu yeko o mo de fight evil spirits sa ayesa ene so we de ka benya kra down dem na de be ne ka o me kire se we se unsura de anwuna madika kana ase me papa bi ya aduane ama no na aduane no nyina achi no akote kakra no aposa ne nsu abam no de ahono no nkwam no wadi eya habaya wote hwa na se ebire bi so na se ase ya na ase awode de ohumfa wiye na wo dwene kone ma bi nipa dwene papa dwene bone na wo hwe na se wo ninti ase papa wi wo kotete na wunya banchi abai na wanya tutumrika kohwepo
Asantefo ye frɛ na guaku na unya tame ewu oposa ni nyina fra na wode dware bra ye mpepa ye ho a se honhum bi na pese kutia wo kora no konachi sramo ya habampani enya saasi nyina so ene bi wo enya saasi nyina ya na asofo ose atete ya abosomsem wenu mu nyina so na kwankyira a obekwa asofo ho aye nyina nyenya ka ho ayo mo samana no omunku bibia wo mu ye sofo bi so wotonku sofo bi so woton samana we bi no ha mu dia ye wo dua bi wo e frɛ no sunsum asa eno na amafo ose susum asa e frɛ no sunsum asa nkasa be woda akura woda mu no du anumre ana se biribia na se oti sare enu bi na de tame awu ato na da woda mu ada ye basa wo subi adede nkruma no adede nkruma ye frɛ na benkum sa na bi frɛ no esisi bola so yemu aduro no ahabana ye tietia so a ye dotuguo na no ana enu ti na no mo nyare basa fise na homa bi wo ho ahaba bi wo ho a na no mo ntwa ntwene ebi fifiri kurokuro ti a ne ye bo ho ba e kora se enka ho yada mase ye firi kuna ye mu a na abedue we mu nyina so se abi ye ni aso na nkanka na aka ye mofra so de ne na no mo ye ne de no o mo ka kire fa bie enende enso ye ka kire nchiri ba medam ase ema moniti a ade na mpanyina tenase na de besasa tenase na de na no disem nyina abana wieye meet Charles show ye de besia ya hia Charles ndio sese wa meeting nko ade meet Charles show tie wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam